Andre Pirlo wɔ. Senior man. Okay. Wanhwɛ o ɔbi wanhwɛ wanhwɛ Vades yie. Vades. Ayala Vades nkɔmɔ no beebi efiri ba sɛ ɔkɔfa ba ha yɛ nko o. Vades nkɔmɔ no. Maame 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 nka maame nka o one night bi. Yɛne Arsenal in the Champions League final. Hmm? Yɛne Arsenal. Na ɛnyɛ Iniesta mo team yet o. Na ɛmmɛyɛ saa Pep Guardiola team no. Go and watch that final again and watch young Valdez as the goalkeeper for saa Barca team na ɛgye Champions League no. Ronaldinho, Gulli, Baletti, Larsen mo. Go and watch. O de ɛ saa debate no de o de ɛbɛba so akyiri because debate no yɛatwe a nfa ana so sɔkɔ ampɛ sɛ ɔyɛ a tricky no. Nkurɔfoɔ oh sɛ I have lived long to know that debate. Oh, okay. Nkurɔfoɔ atwe saa debate no based on stereotype. Ayɛ sɛ obi wɔ hɔ sɛ owei ɔnyɛ adeɛ. Wotwi mu tan ɔnhwɛ biribiara ɔgyere sɛ ɔnyɛ adeɛ. Sɛ mema bɛka sɛ I had saa nneɛma no bi against some players until they ɔmo yɛ biribi afei sɛ afei nti I think sɛ I have not treated him fairly. Sɛ mi yi saa stereotype ni firi ne so a, I may be able to appreciate him for deɛ wayɛ and who ɔyɛ ɛwɔ football mu. Nti probably bi a one day we will have time. Okay. Yɛ next debate, okay, sɛ yɛ goalkeepers na sɛ yɛ goalkeepers. Yɛ goalkeepers ana yɛ midfield nɛ. Ɛkyina yɛ captains o. Baako na yɛ captains. Baasa yɛ goalkeepers so Buffon. Yɛ goalkeepers no so. Ɛnura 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 yɛ goalkeepers. Nhyia yɛdɔ ma wada kan radio station so deɛ sɛkɔ ban. Gabi yɛmmra GPL transfer sɛ. Of course. Fabricio agya ɔwɔ Ghana ha. Isi adeɛ wɔn na obi atie o. Wonya bɛsi a na obi ahu sɛ ne team no ɔbɛbɔ bra anaasɛ ɔmmɔ bra. Bɛpɛ deɛ adeɛ aba yi deɛ ɔmo mbɛbɔ bra ne yɛhu. Awo sɛ ne ɛho. Nti ɛnɛ nso wo deɛ fine. Samatex 1996 na mehyɛ ase dɛ firi. Ɔmo tɔ ana ɔmo tɔn. Ana ayala adwuma na ɔde maa wo no wakɔdi nkɔmɔ no. Okay. Evans Osewusu. Ɛne me nso wowia me nso mede me deɛ bɛm. Mahu sɛ wowɔ kwan yi deɛ. Me nso mede me deɛ no bɛm. Okay. Evans Osewusu. Saa Gabi. Ne yɛ adwene maa so. Saa team no ɔmo ne na wie dedaada o. Oh, okay. Asakwa na ebewie first round no. Ɛna ɔmo ne ne wie. Nso opirae. Yes. Nti opirae no ɛna Samatex ɛka kyerɛ ne sɛ wɔn bɛ sɛ ɔmo kyerɛkyerɛ ɔmo contract because saa ta na ne contract ne ba na ewie yɛ. Ɛna aberanteɛ no ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔpɛ one year. Ɛna Samatex daabi ne injury no ɛboa. Yɛbɛhwɛ wɔ wie guasa na wɔyɛ na ɛyɛ aso. Nti two days sɛn 2 years fama yɛ. Ɔno nso so ɛna ɔso wɔ daabi 2 years na ɔno nso so yɛ dɛ ɛnsan. Nti tinto ntan ɔmo ne na wie nti ɔwɔ fie. Nti Evans yɛ free. Ah, ɔyɛ free, ɔwɔ fie. Sɛ na ho like ate sɛ na ho kora hyɛ na ntɔn ne yie saa. Ah, injury na ɛda so wɔ mu. Nti ebewie first one naa. Na. Ɛna ɔmo ne ne wie yɛ nti ɔwɔ fie. Wawie de wankasa o play wɔ fie. Yɛnkɔ ɛ. Ɔsɛ kapito no. Maame wura mu Aduana Stars ogya mmeranteɛ no na yɛsɛ GPL transfer si ase mebɛkan sɛ Berekum Chelsea ɔmo goalkeeper aberanteɛ fo no Gregory Obeng ɔmo na aberanteɛ di nkɔmɔ di akyire yi paa. Gabi efi nyame dɛm ɔkyena kɔrɔ wohu sɛ Gregory asan 3 years ɛdɛm Aduana Stars a mɛma no nyɛ wɔn wa mfie 3 Gregory ɛde ne nsa bɛhyɛ contract ase ɛde ama Aduana Stars. Karela United edi fɛ na aberanteɛ fo no Maxwell Agyemang ne contract no with Karela na aba na wie a ne sɛm bɛkan sɛ Techiman Levi Wonders ɛne Aduana Stars edi n'akyi. Karela fo asa afrɛ Maxwell Agyemang sɛ aberanteɛ no mmɔden mu a ɔbɛgya n'agyi no ɛso ɔmo ani yie paa to ɔmo bɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ contract no mu. Akito. As Akito, Maxwell Agyemang Akito, champion defender, ɔmo bɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu na o stay ɛwɔ Karela hɔ nom a na aberanteɛ no so ma di nkɔmɔ sɛ asɛ onya obe stay onya obe stay wɔ Karela hɔ nom. Haruna Iddrisu ɔhwɛ ɔmo yie o. Onya obe stay. Ɛnyɛ bad. Ɛmi ɛsɔ sɛ bi ɔne coach ne dun amadu soso yɛ adwuma no wɔ fili nsɛ ɛtɔ dɛ bi a wokɔ wokɔ nya coach bi a ofi sɛ ne na ne style of play ne bibia na ɔdeɛ ne fa. Because Akito firi Kɔtɔkɔ no, nka ɔkɔ a no ohun sɛ ne sɛ da nti ne din a. Because wabɔ Kɔtɔkɔ, the perception sɛ wabɔ Kɔtɔkɔ wɛntuma mbɔ. So nti asɛ obiara nsɛ da ɛmma wo saa opportunity bi mu, then all of a sudden. Nurudeen Amadu ma wɔ saa ɛna ɔne ɔbɔ bɔ yie paa. Ɔyɛ one of the reasons why Karela nkɔ relegation no. Cause na ɔto ban wɔ akyire hɔ. Nti sɛ ɔbɛnya opportunity biom ne na saa yɛ adwuma biom na ebi a ɔn some level of consistency bi na afei wɔn sɛ wa pick up a pick up na wɔn nso akɔpɛ Rwanda fo ne India fo ne sika ne bi agye nti ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ good decision, ɛbɛyɛ good decision sɛ ɔbɛtena ɔbɛtena Karela. Ɛbɛyɛ good decision. Baabi a no Gold Stars enura. Ah, na o sɛ meka sɛ ɔma sign six players. Seven aba. Enura yɛ pɔn yɛ na na baako bɛ to mu. Oh, okay. Yɛfɛ no Emmanuel Kojo Adi from Park Academy, ɔyɛ defensive midfielder. Okay. Ti sɛ ɔma sign seven players. Seven players. Seven players. Aka one. Na ese no baabi a no Gold Stars wɔn di Emmanuel na ha sɛ. Ah, Emmanuel Emmanuel nko a. Seven players na emu nsia obi adi Emmanuel. Oh, okay. Emmanuel Ankrah, Emmanuel FC, Emmanuel Adjei, Emmanuel Kontɔ, Emmanuel Fosu Kyei, Emmanuel Kojo Adi, ɛna Emmanuel Agyenim Boateng. Ah, Wɔsɛ ɔbɔ ne bɔ te sɛ Lamine Yamal no. Ah, okay, Ah, ɔmo nyinaa okay. Yima, Yima. Ɔmo nyinaa Yima nko. Yima nso yɛ sɛ nyame ne yɛ wɔ hɔ. Ah, Nyame ne yɛ wɔ hɔ. Ah, nti ɔbɛ ɔbɛ Nyame ne yɛ wɔ hɔ. Nti Africa ɔmo deɛ, pɛ. Africa nyame ne ɔmo wɔ Ba hɔ. ba ba mi wɔ problem kakraa bi. Ɛwɔ deɛ. And ɛwɔ business na baabi anifoɔ ne yɛ. And ɛnura epie mu wɔ kote asorotɛf no so. Ɛnura na ɛnura akyi yɛ Adolf ɛ birthday nti ɛnura ɔmo bɔ some birthday match ɛma no. And n sɛ Kumasi special no ɛyɛ ana players ne ba. Players ne ba. Ɛnyɛ deɛ nkɔmɔ pie. Wopɛ sɛ wotie nkɔmɔ a na wo deɛ ɛyɛ abɛba special Eh, na se nkɔmɔ ba. ɛne sɛ yɛatɔ nsu astrotef no wɔ clef mu nso so ɛde bɛhyehyɛ so wɔ hɔ ɛɛ wɔ hɔnom na Gabi, the story line no ɛne sɛ there are some experienced players bi a baabi ani aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ntumi ne wɔn nyɛ adwuma bi including Apia Makati mu ɛne ade na team a ɛkɔ Africa na wɔpam experience foɔ no ɛde nkora nkora bi sɛ Park Academy players. I'm not saying they are not good. But mo mbɔ But mo they are mbɔ not nkyɛn. experienced. Ɛyɛ Africa na wokɔ o. Ɔn eti sɛ wohwɛ players no nkɔmɔ na ɔmo di na o, the biggest fear a ɔmo raise for baabi and these are players nkɔmɔ o sɛ players ɔmo ni mbɔ mu. And ɔmo hyɛ no and they are not ɔmo ni nkɔmɔ because ebi a obi yɛ baabi ani ni o dɛbi dɛbi. Ɔmo di nkɔmɔ sɛ, ah, chale, na Frimpong Manso ne baabi ani fo yi. Open discussion. Ɛhɛn, wate ase sɛ ɔmo di nkɔmɔ sɛ, ah, yɛ mo kɔ Africa yi ne mo gya experience players kwan akɔfa nkora nkora sɛbisɛbi ɔmo yɛ inexperience aba yi ne ɛno no Africa no ɔmo ayɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɔ ne yie pɛɛ nie. I think say one of these days mo mo yɛn fɛ baabi ani PRO no na yɛ musa no that specific question no sɛ players no ɔmo de ɔmo ba no, they seem not to be experienced players. Because But sanke awo bi kɔ a Africa so three bi a four bi koraa de a. Wate ase. Bɛ sɛ eight. None of them wogya old ones no nso paa no. Nti Ayɛ team cohesion koraa no ɛbɛyɛ den. Exactly. Ɛwɔ sɛ nkurɔfoɔ kɔ Africa, that is when they even bring experienced players. Baasa wo deɛ wo kɔ no mu nkwa na wo gye experience fɔ ne kwan na ade nkwa naba nti asɛ ɛbɔ abira kakra nti. Gabi, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ enu a Seth Kojo deɛ no. Aberantena asan officially ɔmo announce 4 years Seth Kojo asan ɛdɛma Fantabulous Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Seth Kojo ɛno nkyɛn Kɔtɔkɔ nso so far so good, six players. Ɛna ɔmo nso asan. Ɔmo nso asan Ubejeu, Zakaria Fuseni, Francis Akwa, Aziz Aruna Dari, Johnson Ɔpɔn ɛna Seth Kojo. Na mi team nɛ. Team deɛ. As. Ɔhɔ ase dɛ sɛ afra ɔmo asate afresh o. Ɔmo nso ɔmo di nkɔmɔ no. Yɛntɔ. Ɔmo asate afresh. Yɛntɔ obi koraa. Dabi. Ha sɛ saa deɛ abɛkyerɛkyerɛ mu ɛno mene player bi a wayɛ ne medicals wɔ has ahyia ɛ. Ɛnɛ ɛnɛ ne wɔn a player bɛn a. Medical se deɛ so ɔmo de kan yɛ yɛ bi a ba nso sɛ coach ne kan sɛ. Misa no player bɛn. Wobɛ sɛ mebɔ player ne din? Wɔsɛ- Dabi dabi, memmɔ player ne din. Saa. Dabi dabi dabi. Ɛmi mi yɛ supporter nti o deɛ to kyerɛ. Dabi, memmɔ Ɛne ne ɛpon din a. memmɔ ne din wɔ air. Yɛpɔn no agyina off. Na I think sɛ Ɔyɛ striker na. Oh, mesi memmɔ bi. Dabi, sɛ position deɛ nyɛ hwee. Dabi, ɛyɛ bibi paa. Saa. Ɛyɛ bibi. Situation with us ne sɛ n sɛ yɛn yɛbɛka wɔ ha sɛ didi ama ɔmo de transfer activity biara to hold. And wonim sɛ as at the time a na didi ɛka kyɛm sɛ ɔmo fa transfer no to hold no, players bi ayɛ medicals wɔ ha sɛ wie o. Yɛpamu didi Thursday. Ayi Watara. Watara, sorry. Yɛpam Ouattara Thursday ɛna ɔma no so didi meboa. Saa Thursday no na nka ne fiada. Players na na ɔma yɛ medicals no na ɔmo bɛ sign contract. Na ɔmo bɛ sign contract. De ɔmo awie ayɛ medicals a anhwɛ yie koraa sika koraa amuvi because release letter didi players no akyi sɛ ɔkɔyɛ medicals. Eti ɔkɔ no okuta ne release letter ɛna team no nso so de obi a ɔkɔgye sika no edi n'akyi. Sɛ yɛkɔ yɛ anaa de release letter no kɔ. Ɔmo kan sɛ yɛ release wɔn a wɔn a na wa check no ɔho nti woyɛ medicals wie a pass a na wagye check no ɛsɛ kɛ na wɔn awie. All those processes akɔ so o. Only for Didi Dramani to say hey, Hold on. Maba nti mu hold on to biribiara. Now those players no ma yɛ yɛ ɔmo medicals no. Ɔmo sɔrɔ anɔpa biara na ɔmo afrɛ ɛɛm ɛyi anku deɛ they say yɛ fit because yɛ bɛyɛ medicals. Yɛ teams ama yɛ release letter. Nti anku mu soso wɔ I don't know how they will do it because now you don't have to convince Didi Dramani sɛ ebia players wei deɛ sɛ yɛ Hearts na na ankasa na na ɛretɔ ɔmo nti ɔnye ntum na ɔma yɛn ɔnveli ɔmo na ɔmo ne ɔne ɔmo nyɛ adwuma na ɔnso nfa no deɛ ɛmɛka ho o sɛ ɛno nso so no sɛ ɔbɛma Ouattara who at that time no ɛna ɛyɛ ɔde players ne ba no to convince Didi deɛ nti a na ɔde ɔmo ba na Didi nso bɛyɛ convince aka so okay no problem na yɛ ne yɛn nsa ne ɔmo nam so bɛfa mi ayɛ. Ayɛ bibi ɔ. Okay. That is the situation at us. But I was a 50-50 situation o because oh, club biara ne ne style of kwan ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne game nti ɔ players bi wɔ hɔ a ɔno feel sɛ ɛyɛ good for team ne system coach ne nso ba ɔbɛka so ɔno nso wɔ players a sɛ ɔsɛ ɔna ɛnyɛ adwuma no a kwan ɔpɛ sɛ ɔno nso bɔ ne deɛ no sei na mpɛ sɛ meyɛ no. Biggest problem ne ne sɛ saa players no ɔmo abɛyɛ wɔn medicals ne nyinaa ɔmo buy thinking they were going to work with Ouattara. Oh, okay. Ouattara na ɛ recommend ɔmo. Oh, okay. A ɔmo aba. Okay. Oh, ɛno ti na day na Hearts bɛka sɛ ɔmo ate recruitment team no. Miko busa sɛ does it mean sɛ ɔmo ɔmo ne Ouattara ɔmo awie a ɔmo yɛ set sɛ ɔmo kɔ ɔmo anim anaa no? Because wotie nkɔmɔ na the gap no ɛyɛ saa time na ɔmo te recruitment team no adwuma a saa team no yɛɛyɛ up till sɛ ɔmo kɔ decide sɛ afei Ouattara no mpo yɛn mpɛ ne biem a de ne nso so baayɛ a nti in between no players bi ayɛ medicals. Wow. I can tell you on authority. Ɔmo dɔɔso ana? Oh. Bɛyɛ four four five. Ɔmo ayɛ medicals. Bɛyɛ four five. O deɛ o deɛ o deɛ sɛdeɛ bɛyɛ a wadwene nya wo ntanta bebree no. Hwɛ between saa time no. Strong rumours players a na ɔmo wɔ news no strongly sɛ ɔmo kɔ Hearts no. A na journalist na ɔmo yɛ transfers no ɛma wo vim sɛ yɛnim sɛ player wei ɔkɔ Hearts a ɔkɔ ɔkɔ ɔkɔ. Some of them are done their medicals. Chilo, who were we ana? Where we? And Ayala, my update on Kotoko issue no. Baba Yara Stadium. Baba Yara Stadium. Oh, a small issue, but a big one thing. You see, and I was a ye for the kasa. Okay. The time because I was here any for the kasa and say, Gabi ye two clubs are almost ever representing Ghana. Our CAF interclub competition ni nyinaa no. Sɛ wopɛ stadium a ɛbɛn ɔmo a ebetumi amiti CAF ɛka tv ama yɛ abɔ a ɛyɛ Baba Yara because beebi ani wɔ Western ɛna Kɔtɔkɔ so de ayɛ a beebi ani between Western ɛne Accra ɛne Western ɛne Kumasi ka ha ne yɛ eti ka Baba Yara ɛwɔ in good shape a nka two clubs ni nyinaa no they want to play here but problem ni nie CAF akorosi Baba Yara anaasɛ Baba Yara license a na ɔwɔ a even na ɛyɛ provisional a yɛde soso ano bɔbɔ Black Stars game ɛne media man bɛbɔ Africa wɔ ha ne ade no nyinaa no Gabi CAF agye saa license na firi Baba Yara nsɛm ɛno nti ɛna yɛntumi ammɔ Black Stars games ɛwɔ ha biem no CAF ekurosi Baba Yara na anaasɛ ɔmo yɛ license na yɛ kurosi Baba Yara no yɛ mɔ any CAF standard match bi a wɔ hɔ biem nti as at the time a CAF ɛgye license no ɛbɛsi ne no yɛnim the status of Baba Yara sɛnea esi teɛ sɛ o de toto CAF ɛ inspection team ne requirement ho a because ɔmo mmaa biem but mpempe no Baba Yara ɛnka. stadiums a CAF approve ɛwɔ Africa ɛne Ghana sɛ ebetumi ahost any of ɔmo category games no. Now Kɔtɔkɔ aqualify akɔbɔ Africa, Bibiani soso aqualify akɔbɔ Africa. Ɔmo nyinaa so have submitted through GFA sɛ nka ɔmo nka ɔmo bɛbɔ ɔmo games no ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium. Now ɔmo nim sisɛ ɔmo submit no, Baba Yara is not on the list of certified stadiums a yɛbɛtumi esi akan ɛwɔ ha. What happens ɛne sɛ sisi yɛ a me ne wɔ kasa yi, Kɔtɔkɔ ne Bibiani nyinaa nim sɛ yɛka sɛ yɛbɔ Africa pa wo sɛ standards no, sɛ wobɔ prelims na ɛwɔ fam kakra, ɛyɛ cap two. Sɛ wokɔ wɔ anim a eduru group stages na afei yɛba bɛyi games na afei wɔn de kɔ highest requirement no. Sɛ Kɔtɔkɔ ɛne Bibiani bɛbɔ saa group stages ne deɛ a, ɛne Akra nkoa na ɛsɛ sɛ ɛqualify. Ba sɛ wɔn bɛtumi anya Baba Yara mpo abɔ prelims no. Ɛno no yɛ problem sisi yɛ. Now the GFA must communicate to CAF na CAF nsend ne inspection team ɛmɛ inspect Baba Yara ansa na ebi wɔn aka sɛ okay, yɛba yɛba yɛ no, nneɛma baako, mmienu, mmiɛnsa a na first no yɛsi wɔn nyɛ ho adwuma nti na yɛagye license no, ebi wɔn ayɛ nti afei de yɛde ama wɔn back. But yɛnso yɛnim sɛ pɛyɛ investigation since wɔn close Baba Yara a CAF gye yɛ no, ɛnneɛma wɔn kaa sɛ wɔn nyɛ no, dabi, wɔn nyɛ hwee wɔ hɔ. Nti ɛyɛ akɔ akɔyɛ sɛ yàhwɛ yɛ ti Kumasi a Kɔtɔkɔ ne Bibiani Gold Stars qualify akɔ Africa yɛ ti sɛ yɛnim sɛ ɔwɔ ɔmo bɛn nti ɔmo bɛbɔ game wa no. Gabi, ahwɛ ya, even the prelims mpo, even the prelims mpo, si afa pressure nto NSA so anim anim yɛ ama ɔmo ama yɛ bibi wɔ Baba Yara. Gabi, yɛ ti Kumasi aso Kɔtɔkɔ kɔ akɔbɔ Africa wa. Twɛn na mami update na aka ne sisi yɛ. Amuzu Garlic Bitters ma mogya di afurusane yie, blood pressure ne cholesterol kɔ fam. Eyi So abɛka ho. Wei deɛ ama w'anigye no nyinaa awie pɛyɛ. Sɛ wowɔ Sekurom nko adeɛ a, bɔ mmɔden akɔ ɛyɛ Franco Trading Enterprise branches ahorow a mebɔ din akyerɛw yi. Yɛwɔ shop